Omari Wakasa Yenkoti. There's no checkpoint on that. That stretch of road is a serious smuggling route. So when I came in, I tried to establish a checkpoint on that. But seriously, the impediment is not that we were not forcing. We did all our best. But the little help that we could have gotten from management to establish it was not forthcoming. We needed tents, which are the place where the officers who go to that area have their comfort when they retire from work. But try as we did, we couldn't succeed. So I will entreat my incoming acting sector commander to pursue this and pursue it to fruition. Another project that I intended to pursue is the construction of a conference. This was mentioned to me by my predecessor, but time constraints prevented me from giving it any serious consideration. We Assistant Commissioner Edmond Augustine Omari and what didn't you be echo a year or custom of Mekunu or Asante Matem. Then what you know, Penny Power when they hear Chase say, Diamano, Alhaji Saidu Idrisa. What also Akasa no Wadiatum Sampa. Sa, one more Shayano and Yadia, a dubia, a coye at the Hawkesi, a black custom no, and you do a dear in yam. Na wa boy ra Omari abasupa se adwumaso wa ba be no ne mpabua won so wode ne na be hihye no obeye adwumaso pa da tumi ama custom dwumeko no ayekra behwe titiru e wa Asantematem Alhaji Saidu Idrisa yentie. You may even be more active as a civilian, knowing how hardworking you are and knowing your chambers is ready. I can only imagine what you get yourself into after retirement. But I want to tell you that we'll still be relying on you to assist us. Just as you mentioned, we have a lot of challenges in the division. Luckily enough, we have started recruitment, the interview for the sector commanders. And a lot of them, the new ones, or those acting now will be confirmed within that will set the country for many years. It's now time to be protected yourself. Na Yumediemu Asantematem so for your Rasam was a mensa and Zukopiasia, one so I can be a yenti. Always wish not to witness since becoming Inner Minister in 2017. Fortunately, it has become unavoidable. It's a very emotional and solemn occasion which gives impression as if you are even losing a loved one, even though the person is so alive. But for the mere fact that you will not be meeting frequently as you wish, and the fact that you will not be gathering around, it brings emotional memories of the relationship you've had with the person ever since you met. We Asantematem so for Yera Simon or say Mensa. Na Agyenkwa enwumasua ensem enso emu. Samre ya yema wawie eye junior high school no aba betodwa so wie ne saa na afi afidie badwema eno na ebetase wo mo na school so ahodo a umchusu ye no wode wo mo enso akokogura mu ntipotakasem ya tro ni din se school eye placement na no na nansan mu eba betodwa sesa afidie badwema etase nkwala no edo mu ko schools ahodo mu no eno so kana sichi enso abem na ekobi from 4th estate wo mo enu di documentary bi ababonten edisa ansem ababetudwa eno mu ena akwane kontrefo a na wadango mesua enso anom obemfo Akwasi opoku amankwa wa babonten ede ababetudwa sesam fumsuo bi abamu dia ene ye no ne osoafo hwenwo mesua asem so wo mo na wase de ho so bobo wo mo pa e wo sa adwumadi enso emu na wo yi nsem bia no awo abra documentary e ba bonten mu no enne dey en wodi tudwa se ebre bia wote ho popoye no wode ho nsem ekoda na CID for so mu modene so betimi ayehwehwemu kase pa e wo mu na se efodie bi wo mu a enipa bi a wo mu susesemu no yentimi na wo mu nyina enso adi se ne betimi aboa manwomeso a enso etimi afa ne ntampa enso ede fra wosimu a wo mu ne namu no a eno no ne bre eso ya tese wogya adwumadi no enso eto ho enti nei se adwumako bi akoye nhwehwemu no de honsam ababonten de a wogiri yesam fumso bi wo mu a wono so afo hwe nwomahia asem so ena wo se de sobo no ebo mu sense
womu ene hweye ema school placement no enso etimi ba so ntinam fom so obi abamu dia na wo munye ho fom so emfa entom so obemfo eye Akwasi Amankwa Apoku say eno to anano disem enso eso. There's fraud in the matter, then myself as Director General and the Minister should take the responsibility. I fully accept that and I fully agree. But that is also the reason why I knew that I'm part of it. I took measures to ensure that the issues relating to corruption and the place on the payment of monies and things like that have been dealt with. And I wrote to the CID and then the PNI. Yeti ye yobemfo Kwasi Opoku Amankwa akane no ye kwankyerefo ehwe nwomahia nsem so ewo Ghana man enso emu na nsɛn na NDC amekuo no mpanifo bɔ amane sɛ ukopie mu ɔmrahye mu a NDC mrahye bidwafo ho mu akandifo no wɔn ma yɛ nsakyerɛ ɛwɔ mu na asɛm no beto odwa na Ghanafoɔ bi ɛnte wɔn wase titiri wɔne saa akandifo yɛ sesa wɔn ma kitafo ɛne asante mantam ko ase na ukopie mu wɔ tifido mantam a ɛyɛwura ha na jusu akitafo wɔn mo ni blaze pass saa akandifo yi wɔn mu yɛ dipa wɔn mu kura NDC amekuo no dɔm edi wɔn mo kyinya asanketoa ɛdeɛ na asi a bia bi ati sɛ ya bɛkɔ abatoɔ so a kɔdo osu ehu no nim deɛ bɛboa amekuo no ɛyi nsɛmfuo ahodoa no atwe daawere akɛseɛ ɛwɔ mmarahyɛ bidwafie mu no prɛkopa yɛyi wɔn mo ɛde afuo ntimpanyim na abɔntene no mekyekye mu fankyɛ Ghanafoɔ ne NDC amekuo agitafoɔ nyinaa na no na dwontrani de ma NDC amekuo no ɛyɛ Johnson ɛsɛ edu nketea ko wankra General Mosquito akyekye mu no wɔkyem sɛ enye se bia hano ijusu muntaka Mubarak ene won mo keka hono sebe won mu nimu dio pasu ye hunu de fence experience na won mu obi pa efie ho won num enim nutu ne nata entwodo bia ne ntwiaso bia won mu nim ho na adwuma no so se de wo se won ma fam de won mu ye no won ma ne pepepe e de abo amra hye bedwa no ene NDC amekuo no won mu che se bia bia adura esoro okandifo a yeyi no ejina ebra no de ekoso na esi edunketi akyem se 2024 abato no yebeto no aye sikasem amembuo entotoye ene no ho enkro ne ba na eno na se wo hwe ye obi ti se ha no adwusu a wo yem nanim ni ene mutaka no ma wo keka ho na bi sikasem amembuo entotoye ne won sankaye bi no won mu hyeda no ho suko woti ho mo obe ewo mu enunti eno de atofo sen a wono wonim de wosikasemu ene wono keka ho ba dansie ene de keka kan wo mpuntuyuma wo munim de no ne se base ye twe daare anase ye yi nsemfuo bia no wo mrahye bia fia saafo na kwa akodi animu entinya de bia ehu anwa ene obi nta wo mo ene yeyi wo no mafuru ho na nsemi beto odwa no ene panipa wo ne fredom de ba MPP amekuo no aye yewura nanabi Hewina na boache aba abonti no wechem so se esi edu nketi akoka ne saa de se amemuo no anase 2024 abato ne yeto no ye sikasem ne amemuo ho ntotoye ene bedi mu ntintima pa de a ene wono wo tu NDC fo no fo se saa na tie de a obi ti se Dr. Kwabnado fo besikasem wa Ghana wana no yonko no papa ya wo ye finance minister zisi ekwa fancy ofori atakwa na no yonko no die wo twa mu ko ye takwekra de na chese wo ye nkyina no wa yilem etisi epu obi a wonim sikasem ene amemu ntutu ye de a Kwabnado fo nti NDC fo nkofa no mra Hewina na boache na etu omofo esa o na mpo esi edu nketia wo befa no no ene wo se hwe obi ti se atofo sen no a omu se woni dom woni mu omrahye be fie won se pre no pre enye pre no pre anko so wo de adwuma no eto wo esan se hal no idusu eye leader ewo minority afemukura no press conference bi duro na fasikasem ne ntoto ye ho a omo akwanya e ma akokasa adentina nka wontan ba bi a wote no ano so nya ne pani no a ba bi a wo so omo akwanya ma odi dwuma bi na ko odi na wo de ahye party no ene mrahye bedwa no animonyam e na wo no waye wadwen se wafa na chi aba abeje no na kanie edibre no wo se no de entwa ye kura Henry na naboache yenko na yenkotie
say don't get here. Sabi, we be doing throw, we be 2 foot through. Reasons or the man. It is not only lame, but a grossly untenable. It doesn't make sense. How? Say, as someone see your parliament on economic issues, is it not the loudest voice you hear in parliament on the ND side on economic issue? Obi the plaster kobonan on kasa ne kasa dada. In fact, are you also aware? Say even press conference crampono, if it borders on economic issues, Haruna Freno, on the address it. It is a chairman as you don't get here. Say emponos are also what they were identifying will be largely discussed in the election 2024. You know, who be your economic in the DBC one there. Then I am telling of a Sedun Ketia, say he should call on the rank and file of the party to vote for Dr. Kwabnadu for as flag bearer. Pano your head no, and one more no see a money back because on the why finance minister paying, why governor paying. You can't economic issue finance issues or if that is anything to go by there. And of a Sedun Ketia, young farmer Kwabnadu for Doctor on our Bingo Kasiebo because on also nim and it a bad ballot box. The Ghana for being say economic issues and a bay very hot on the front burner in Tino. Yeah, the Dr. Kwabnadu. You know, first of all, that choice no OBNC at the force and no quine. There be Okasapa. Where did the pa? So first of all, I reason no man. Such an incompetent reason. Where I don't for the MPP and make no Henry Nanabuache do not friend than a B. This time round there, it seems we're more Catholic than Pope. I just say Roma some no cry and won't go and new Pope no. Wo tu ese dun ketiafo se ese du emun kofa Kwabnadu fo mum emfa no amra Akwasi na na sembe ya bibi ai ohene ho ho no na sembe na buachi na sembe oh say ye na wo anya wo amanyokuo also was say wo mu chechire wo amanyokuo we vocal o kasa dada ene ye na sembe press conference bi kura ba hanu juice timi frɛ no na wabɛkasa the fa economy kienya no wantena wada na juice so enye na dwuma nyasa kai so tamfo kora sa no wɔkye ana pa ka wode ogina ba wani agye yo se wo mu antoto mu ne maye no mu antimi amedi nkonim wo fin champion no aduonu nan a se wo mu ane se wo mu ase wo mala de o fa ho be ya to me nyina ho me nwene ye ho na yenko kuadwuma enso emu na kwankyerefo a woda Abronoma Foundation ekuo bi a enhye aban enso ase ye ma me Linda nyakon yeboa ena wode to akuafo a wo mu edua enema hodo bi e wo Ghana mamu se wo mu embaban no abaso pa sanse samre de aban no wama wo mu enso esre na kasa mu no se December bosome no mfinchia mpinu ene adunkron mu no ena Ghana ban ehwe babia yedua na yekoton a ebeboa yen na wotu hu anamon na wokiremu a na ye maako ensia a ebi eye aten ya ene yesi atoto no buo mu a emu akuafo ene agye afe nkuto amango saa na kube raba ena eye oil palm wose aban eye sadi se ne betimi aboa makuafo a wo mu edua bi Ghana memu no wo mu enso ene ebegye wose saa abre no opagya eye aten ebuo mu na ne de se ne wose apagya mu no eye de a aso ni paye wose saa amre kilo no eye 12 cedis baby eye 13 cedis ena bag no akoye 1200 and 1300 a Ghana abakosem mu no ebiansi da wose no na aka ho bi amakuafo a samre wo mu duatea e Ghana memu no wo mu ebo aban abaso e wo samre dia anamon a watuo na wadwene sa akuafo enso ho yama Melinda yeboa nyakon ninsem bi enso eni afi akuafo atede adentia nana adodankwa akufuado one na MPP aban e the minimum price of cashew equal 8 cedis 50 pesos e ma akuafo afi eye 13 cedis e na omoton no ebi si Ghana hada enti e wo se e bo nana adodankwa akufuado ne na ban abaso e wo san hihye wi omode baaye se enne wukuta wo 1 kg a wutimi nya 13 cedis enya de keto emini so obi beka se dollar price ana dollar rate e kwaso nti na affect no na se dollar rate no wo soro na se wo buy and ya catch us okwa minimum price 5 cedis a okwa abekwa akoto 20 cedis wahu enti na ye bi mum ya mo na baso na wo hwie ye ene wode adesra eto Ghana mampanenim se one district one factory wo ye no ka wo mun kopie mu e wo German enough e wo Bono mantam enso emu na yenkotintim fidi a
yebetimi ede adi sa adwumai na aboa amakuafo bre enso entimi enyakwa ahaso yama melenda nyakon yebo a oto ana no disem enso esei produce cashew pa e Ghana na so we say about 90% of it is exported in this raw state nti abasa o man no mfaso a wosi enya no yenya ne sa ma this ready no say nka processing plants no a e Ghana ha no wo be ma oni akuhu so say we about 14 of them nti Sunday wetimi aboa ma ne cashew price akoso ebi nsi Ghana da amakuafo nso omo benya sika ede achi omo school fees ede omo yire nom ne omo kunu ma ko hospital no ene mesra say mo wani ko factories no so ho se na ebe ya omaimu ni nyina enye pharmacy nko a omaimu ni nyina yebenya mfaso afiri ho ko yeboa kwankyerefo a woda Abronoma Foundation enso no adehye ma yenyina ha ntwa ya ho nye aboafo nkrato ye ba taw ye de mo beko amanone so wedding easy oye butu ankasa wakaka Messi Lufat na wajima were you malaria drew Lufat jama wedding were your hospital sister where I imagine there few hours to my wedding na Messi say no my yeshe minketa was me kuni my husband is sick jama otono do na base no ye what's the water test positive for malaria no na bente no one for ambulance na one ambulance it's na bicycle dey form no nyase form kakraba no kikra menyeme wedding gonna me make up nina sometimes nearest pharmacy so wanna meji Lufat entrance pharmaceuticals for malaria druna inyo no ye na wanter mukuno china ne na adu abrante pa no kuni so ono pona wakada you make kiss the bride if you want to show day no dona man no ye dona Indeed, woman malaria and come to them. Lufat, malaria drop test for malaria before treatment. FDA ahwehwesa egedie nkratoyi ajatum se eye. Anokwa maji hahamedi. Me pa chinyijifo na namaji hahamedi sa no. Dr. Amagashi na me kamfo de amount. Yade eya etunya de ote hahamaka sa no de hahamaka ye adwuma. Enu ne betu yade na se. Me nue nkwachinchin mrawate na bomochichi afiri so ase beka cho se odenchama wu a yanyi na tinye maso hwe hunaji atum se Dr. Amagashi wote hahamaka sa. Eye stroke nyedwe yade na fo miensa pe ode betu ase. Asthma enu so simanum no otu ase. Eyam kro ulcer wode na fo miensa chinyente ne kuma bonso nkronso ye hwia doctor say ne ntontia waje hahamedi ode tro kunkum bible mu nsem kronkronkron ene beto spiritual marriage na se honhom mu nsem a etena wo so obi ne wo beda yato waduro ade bi ye fa honhom mu no kwahwehwe doctor Magashi akira kwan no besa dia maw nsanom na anu ya mani krotwe risa me hne santamu medie bi ho adanse drugs ene nipa na to mu ntentan oja ya enyai fa wani kira doctor Magashi ho na kwakọpẹ yaresa efama no gold ho sansam gold honhom etacha ya na so pa emfa nkwachinchin baabia me emfa so kwana no wachinchina fa wo haw ni nyina koda Dr. Magashi he ne ba na mema yebom krokro sadi agrade edwedwai eno so fa kwai na obehwe no asan yade kidney yade eno so Dr. Betu ase amagani Amagashi a ene ehu amagahoho fa wani kire macro kani police house nhwe ni mu pe ya ye adwuma di frijuwa da edi kosi memeneda ya sha ase anopa no nwotwe a yepo anwumre no nsia freyen was 0547 044307 and 0544 580936 Dr. Amagashi na wa mame ho adwim abusiafo da mazese matwe ye ne ade adwadi nkrato aba yenkɔ na ama no ne semto yemfanto aso emamo sabu pe bibiman ahodo a entokwa edimu ahemfire no a emu baako Democratic Republic of Congo envisha be se duonu ni akire de omanfo tete saama nimu no wonya home emfama wonum kra ekra na ninya no se atuate dom bi efre wonum M23 edi omanfo ani akunkum nipa dodo no a ma nipa be se opepem ani akire ene wonum adane atukotrafo agotracha amanfo ama ahwo nam sa kra yoso amonum ene Rwanda ma no wonum tiye ekra san se wonum susu se Rwanda ma no edeta M23 for the chia wodi omanfo ani se prefa ewo Dr. Congo ma no emu na ene entokwa asole wo man mbese mvinhia duonu ene akire nie no de yebetwa ne nsa yetwa ne nsa de yebetwa ne nan yetwa ne nan ma won modi dem mo na ato obo otwiko blema ba ye de ni monim samua na nyinya ngamfo na amanbo aba beto dwa ekyese ja konkron Pope Francis
nyame ya adom abosumi mienu ebewura ni de di kan bɛkɔ akɔpiem ɛwɔ Dr. Congo ma no emu na wakɔbɔ mass akɔyɛ ɔsom ɛwɔ hɔ na no na wɔn a wafa benedie mu ɛwɔ akon mu no ɛkyerɛ mu sɛ ɛnka wɔn ma pope mewura obi afie maako na obi anka na kosɛm ɛmfa nkyɛ pope na ebi a wɔte ne saa no a ɛbɛka na koma ɛbɛyɛ ne ya na biribi wɔ hɔ a wɔso yɛ masaafo na wɔtumi ahwɛ amom nanso wɔn kyerɛ sɛ nipa bɛyɛ sɛ wɔpepe mmienu deɛ pope bɛyɛ dɛ wakɔ obi afie saa ama no ayɛ yie ɛno ntiro ɛno deɛ nya deɛ bɛtumi aba so na mmom wɔbɛbɔ dwa na wayɛ ɔsom kɛseɛ agya so akasa agya kyerɛ ɔmanfoɔ no nyinaa na wɔn kyerɛ sɛ bambɔ deɛ kame ayɛ sɛ wiase bambɔ nyinaa kɔ so ɛwɔ Dr. Congo hɔ san sɛ the papacy wɔkɔ Congo so yɛ ɔma bi wɔn yɛ stubborn atuate dɔm nkoa na wɔn kyerɛ sɛ nnei efiri saa bɛ yɛ kɔsi first February fɔni kɔhwɛ Congo mɛn mu bɔn sɛ ewiase no nipa ni bi dia wasi na sɛ huru yɛ tiri mu mpa mogya nti abibifoɔ so deɛ yɛne ayi nim yɛ ho obi betumi akɔworo popu mpa bo akora na akimbi ya wɔde akɔyɛ de ɔyɛ nti wo mu anyere bambɔ mu ensɛm yie san sɛ popu adwene abibima ho bi a wɔbɛyi na somdu yɛtumi ayɛ dɛn apa so owi ankɔ bɛ ho afa Ghana ha na bi ɛnde sɛ nsuo no wɔbɛyɛ dɛ wa na no fufu no grozi wɔse bla pachi no betu wɔ boase kwantempɔ no so na deɛ agye asabɛ mu asetena na abrabɔ mu ayɛ nkɔ yie no bra na wontu aseɛ ɛmfa ɛma wo usika sɛm na ayɛ basa wadwuma ayɛ basa akontuo no nkɔ yie ɛmfa ma wo ana wo nkrata asɛm friend 0245 16 78 57 0245 167857 and I say 0550 15 44 38 Amegashi Spiritual Herbal Clinic ewo macro aka ne police asonhwe animu wato nsem ntentan obi na apɛ yade bi di ato so enubɔne no mo fa no kwa wɔse nyinya abla sunsum wo haw woda na obi no waba abɛda enso nya hwee edua ne abɔwɔ nyinya wo tu aseska kɔ obetu de ama asɛm bia ɛma hom sɛ udu macro busa sɛ efa na aka ne na posifo ataye no obi a ebe kyerɛwo na ye adwuma fituada ekosi memeda no pa na wotwe kosi adwuma no sia 0544 580936 0544 580936 ofri abajo so private insurance ebrebi aye wo afa ye no na kɔ na kra na ye third party insurance comprehensive insurance commercial property insurance Fraser 244 56 23 34 Lufat tablet and then the suspension we don't want to be di why boho ukwe hwemu ne yesi malaria dia wodro Lufat baby atondro bia ubenya bia to Skin City Laboratorium kokwa tuntum we dia no ebede no ho pa amanfo adwenkyerɛ tew menu brofodu ɛno se nanado dankwa akufuado kwan bia so obema Ghana yɛ heaven ti yɛnkan akoma ento yɛ mo wie ne teacher constitution wo wiamo ase se de ba asɛm ɛna wo kan wo baaye no de bɛn no betimi ɛde abɛboa ama oman Ghana afa ne ntuma pa efra no se NDC bɛba power pa de ɛne lala nya de bibeba enso ebio na ma me ko Facebook no so Isaiah man krono mo de no ɛba ya sebe amekuma infio de na ba DJ Opadi mo so ame wo de ɛba wono abo abedi kwada so wo de ɛba me Master Prana Junior Kentampo wo de no aba Pope Giga wo so ohwe ye na efida komai Konya sempa furniture we se dum wo de ɛba Bretuo Faustina Corpora Swami police station wo de na ba Hills Last go so wo de ɛba ye abusia ya de kaseɛ no asi yɛsɛm